Awurade de wadane na ma aye papa. Okay, mene aye W na wa ha ne. Tia di nyame asem ebreo. Mamen calling chena yemfa nyame asem emfa emreo. Bro, so me pacho to say. I'm adumo. Don't so. I'm adum. I feel yes, you to me shy. Shy. Okay. 2021 shy. Yeah. Do baby ana odo ho asie kakra. Enti na Bible say won atwen nyame enim no nya ahoden foforo. Di January bia no yetomi de ho sie. Ya kwatwen nyame enim kakra no ama ya ahoden a ebetumi de atoa aye afi no eso. Enti enye nti nyame onhira papa onhira so for SK APG nyame nhira wan susu ana aye ayewa 05 susu award matine nyina yeah o deserve so nya award o deserve very committed person serviceable man oh sorry abaya na nya easy na every day bia obefi enwumbre oh yeah and the Bible say our work shall never be in vain. Nti adwuma bia ye bia no ye nya manipa ye ya mawurade awurade ne tuaka ti ono so ene betua de ye bia ehho eka. Okay, Monday no enenra enua be ma sofo SK APJ ede quotation wiki nyina ye bobo ho na ya dwenwe ho eye judges otemufo etra ye duba ko imu ba ko no ede eba funa wodu ha kora wi enti enen so ye to aso atemufo new tree na bandi o say akendifo but old one say atembufo judges etra ye du ba kon nchichemu a eye ba kono ede eba fom o say na guild ni yefta ye obarema oye nam nanso oye oba adwamanfo bi eba guild ni guild na owo yefta na guild yire emmarama na yire wo marama mano na yire manu nyina nyinyini wo pamo yefta na wakachire no se hurunya ewunya de ye eja efi efrise oba foforo bibano ena yefta dwane free ni nuanom enchen kwotena top asase so na nipa huhufuo bi boa wo ho ano ebeka yefta ho na wone no efri edi na no echi no amonfo eni Israel ba be coin na amonfo ne
Israelfoɔ bɛkɔi na Gad mpanyinfoɔ no kɔfa Yefta free tom asase so bae na wɔka kyerɛ Yefta sɛ bra bɛyɛ yɛn safohene na yɛ wone Amonfoɔ nkɔkɔ na Yefta ka kyerɛ Gad mpanyinfoɔ no sɛ ɛnya mo ara na mo tane me na mo pam me free megye fie adentina maba me nkyɛn afi a mo wɔ ahohiahia mu anasa ahohia mu na Gad mpanyinfoɔ no ka kyerɛ no sɛ Yefta ɛno nti ɛna afi yasan aba wɔn nkyɛn na ɔne yɛn nkɔ na wɔne Amonfoɔ nkɔkɔ na yɛn ti wei ɛne onya bra na watoa so akenkan Bible sɛ Gad ne Yefta yɛ ɔbarima na ɔyɛ ɔkofoɔ ɔyɛ ɔbarima nimdifoɔ ɔyɛ ɔbarima enimnyamfoɔ ɔyɛ ɔbarima na otumi no ho nanso Bible se abrantie yi ɔnoa ne nuanom ne papa ɛde no bɛware na Bible no se papa yi ene ne yira otoso mienu yi ewoyi na mo wo ya no ne ma ne nyinyini ya no afidi emofre se wo a ya betu wa hai wo yo ba adwamanfo bi eba ne wo enti untumi niye nche ye jaja padie da bi adwamanfo de eden ne ne wo yo ta fe Bible se wo tan wo nue ye ni a epamo no ede ne fifi na abranti kokotna ayetom asase so oho ena fe osha asiese okọ na wakwa akọbọ ne bra na Bible say kusi Israel ni amanfo abekoin ema fe wo mu hia se etwase ekofa Yefta ede ne ba na obaba koma yen enti wo mu koi eko ka kire Yefta se bra na bedi yen so be yeso je ni panyin mayen be yo man panyin mayen ebi se ekon no ye hia obi a owo kukuduro ye hia obi a owo skills ye hia obi a obetumi agina brane na wakokun ede amayen enye obi a ene betumi adi enim enye obi a ene betumi agi yen efi atamfo nsam enti ya trase asese ye susu ye hunu se wonkuto ena wo betumi agi yen ede efi ekoa ye kokun mu eno ka kire won se enyam na motame ya pamome efi meja efie na fi mo wa hohia mu mo problem mu ena fi mo ba aba be fame adofo no mai enu baby a obi betumi atawani sa pamo efi ufie obi betumi atawani sa pamo efi adwuma mu ho obi betumi atawani sa ama community na wono ya pamo wo fi community ho aware na otiasia no obi betumi atawani sa ne ya pamo nanso Bible say the rejected stone become
a cornerstone. And you baby, one nipa mfa wonya hwe. Wa nipa mu. Wa nipa etietse wonim no. Wa soso. Wa ena onyame. And you baby anyame fa wo so. Na do wa hye ne ho animunyam. Amrantie se woni eni agapade bia woni agapade bia awo ye jafie ba mon kwala na momo ba ya no mama mato se na menim papa ye free mama mato se me bo me ho maden e wo fie ho ebi kura na me so ena se agapade kura papa yi ensakan ena se na mo nyinyini a ena mo nya position a afidie mo ba be time anu baby wo na be start bibio wo start bibi no afidie wo nim ho hwe wo mo be mo no wo ma ba be ta wani e pamo e de we firi ho aware no wo na wo sha ase ejuma no wo na wo sha ase akontom ho wona odi kan ko ya nsa no ma eka ho so eba na so na wona yede we si yede ye town tankrum yede we si tankrum aye town ya pamwo fu aware na se market wona wo shaase wona odi container ebesi ho kane enso man na omdi besisi ho nyina wo mu se ye town yo man ena ye town edwaro na odi kan ho na enso wo mu ho se ye town ni o man ena ye town bebre Yefta ono ani nuanom te the Bible say enipa fiefo ebe na tamfo. And you baby and your beer. Wow, colleague. Wow, dear. One in the word, you remember her. Down in the warfare hall. Down in the teacher hall. Down in the office hall. Sanko for ya and a bessa sorry, idiot yao. But the woman named the woman. A branch ebe yoko for. Abrantie ebe yo jefo abrantie onyame fa ne so na so na o ma pamo no papa obana won fa ne nya hwe na wa ya mo fifie ho no se woni ma akoko hwehwe abofra no fa ne bra wa ya na wa ya mo fifie ho no wonnim de woni mu se wonnim de woni mu a ko hwehwe wo yire ne back ade na ba ababawa be mana wa ya pamono edi na fia ware na sen wonnim de woni mu se wonnim de woni mu a kwa hwe ne de na ba ya pamo yafta ya dinani na so abrantie yi ekoye no wo mo sa kwa hwe ne bai ene bebia wo bia onyame me yensa hwehwe wo mra onyame oma yensa hwehwe wo mra Omnyamen anyankopon ankasa mayensa ahwehwa wo mra. They will throw you off, but they will come and search for you. Wamesa ba behwehwe wo. Wama na pamo fi adwuma mu ho. Yesa wo ye useless. Yesa mfaso bi ene wo so. Eni ya pamo ya na mesi pamo ya pamo no sa nkofo ya besanso aba behwehwe wo efse bebe wo fi ho no oho na to sin sa onya behwa wa obaya fit onya behwa wa obaya full onya behwa wa enuoma bekoyi amawo na so ma ya pamo e de we fi wo si wo mo baba behwehwe wo bebe wo bia enu nti mamu ho abomfia da mamu ho abomfia enya wadwen se bibi ne omu
enya wadwen sese ya pam nti wo life no akwa wieye wo life nkwa wieye pam ne apam na so life de nkwa wieye de hia ne se wode ho beto awurade so na sa wode ho to awurade so a onyame a ohwie favor egu nipa maso no sa nyame di favor ne mawa they will come and search for you one masa baba show bro Yafta ne fie yase oyo ba dwamanfo bi ba sa na so tata David na so na niema na abrantie David mo na nya asam keto na nyame be fa abrantie David so agi Israel Janko me da so bebre Yafta say me there. You see, Uka said me say the stone that the builders reject is the cornerstone. Become a cornerstone. One more said all this story by Omo pamo Jafta because oya drama for back. The omo yeni yina say, a drama for bad tikra the man won't pamo no. Maybe my German no. Near my Japadia one person woman the bidinti. And I won't say, be a short on the or a papa the Facebook. Son say, one first say, oh, it's dry. Oh, God, boy, you may make or boy drama, son and say, they say, the empire because of Japaditi. Now, Yaman Chadia, is it dear Jamin Jedu? I don't know, be Jew. Dabi. Dear said, or Yamin Fadi, they said they're double as so. They're double as so. Or Yamin edited a year. Or to me for beefy a foot not number, my palma so your friend say. My pomba akonya so. Hallelujah. Because what je any yamiaje. Dabi. Omo ya woma je say ya pamu Jafta, naka onko, naka onko bre. But okay Bible no by then say the moment one palm no baby ko do otobo no. Na adventures be atwa no ahia because wakonya nkrofo kra ho because womu ni ma de e wonu mu. De e wonu mu Yakobon ekoyi di wo ho. Emma wankoye mobo se no mfe se wonbe mobo wankoye mobo Emma okosie Yakobon bi yesho se Yakobon kwa ne dadwemo no ma okono se se no wonbe ko Jafta ho se oye the warrior oye the commander ena wonko fa no yo wonko fa media na se yanye apam se mi bedi monum wie na se nyame ma me dikune wanka se me dikune mo se nyame dikune die maya endie na se mo pamo me mo so mo pame guma ni ma se me mami etutu ni me mami ese enso ne ma humfa so mu osofo Bible ma say wo wi ase ade bi oh yes je obi ni obi abra koti asore edu tama wo metimi aye yi bi ni ada wan dey amafo beba no nyina pam no we say ni ada wan dey ya pam no obi o ma tie story bebre obi ni obi akoti asore mo wo ya pabano sanoska ejuma ebi wo ho osofo embra na me call pension and your friend say we dey you know na ka kire me so George wajuma eso ani soja eteme yasa wajuma so ani a na pepo shishi bi na dey akoshe na pap e dey me call Kofi Annan for 6 years around that time no 2016 no ma na me nipa meneno wo fine oba hia me oni me kasa fine say oni me kasa nya no twetwa me na ase ade oboka che nkofo say ma che wadwuma mho enti ye yi me fio wakodua fa obi panyi bi pa panyi ni frame me ka so no so osofo ko na ko di osofo ko ese osofo say go de enti ame de ja adwuma wo Kofi Annan ko traso back di ba gwa ma ya pa mo so ya mfa no afe na mafo chief wo ha asimase wo ha asimase ono so afa wo za na nyameti o ya ma ya mfa no enso no mafo fe say sanka ebia me jadwuma no mu hia me basa ba papa hata sroi osofo me da say sana me gira me na so young no a ya me na enti wom nim say won pa me Jafta adwuma mu ho ba bia efi abusia mu abusia mu asem na eka aduanom town Joseph dan na gwafa ai David kura oko pe chance na Yakobon bie kwa ma den na ne nuanom den no bepewa den no pewa yenimu o se no ti o ye se mutri mu didi na bi odiba meanwhile obibo
no nyame be fa no so no de ajewa usi bo mewa Yakob ne fa no so enti be sure say after David kum Goliath no be sure say ne no omo go ase and it was a cow yes they are show Bible but me say they will buy their head in shape enti obi ya usa the other one day in the year we see afa ohu na one titia they buy their head in shape say no sika aware bubu ho obi apamo ne ya obi apamo ne ba ebi one be ma no kra na bre ye sa eye sisi dani ade enne de also I know big crack said you waka baby ebusiafo no omo so unya say ni apamo man ni onu ma monko ewa ebusiam the sack people every day say busiam de ko oba bi so ho a oni be ma na breadu ba bia wanya kakra bia gudu botom ti na da office say oja be ma ha you can go and do what no aja be ma ho eni woman ya abrochi ya pamo be ma ni de bia look yeso ko abrochi a obema no di rough no ha ba na krape ofra botimawa ya pamo e wa jama he's there o ne wo pa esi o di rough no ba ne fra botimawa ya be pamo usika nso ya be twa usika ma na mema no ai ha e wa brochi ma menim nkrofo wo ma ha wo mutumi nko o mutumi ma enti weni no e wa brabom but there echo kotu ni nyina se Yakopo oti ase no anyamo oti ase ne de oni de ontunko no nada enti se pia se kwa Yakopo no onu abehel no no abeye mama for who say no hu ofa so sana jafta ini krofo the busia for who say hu ofa so afre no se brabedi anim enye onu anka krofo ntimi ni kunim yeah Yakopo nim de oye okay hey court master Aba oh okay sana me who say osofo say go answer so est-ce que on pursue ankasa so senior Monday no ya sha ase no in fact okay can some bebre ya kan some bebre ya kan some bebre yafta baby ana enra se na me besi oye obe dwamanfo bi eba ohun se oye nam oye powerful nanso na be share hon ubetimi something potential bu nanso say go we good o nanso eski we good o nanso ti 2021 no nanso bia ababata ho atu ya twene ma yantu ya twene asa moto jafta twene o moto na twene na brantia no intelligent pa ade obi dia ye wo no na jema menyame o de sa o beje o yere na jema menyame obi beje o ku na jema menyame aso ba na afi o se enya mo na mo time pam me se me yo be dwamanfo be nti ya pam na ne papa oni ho no ho ntina maami wasom ofie ho no wantimi anka hwe enenu na ekoso enipa ho wonfro nanso na jafta ni maami ne nyan wuyo na wobewo mane nyi ye da wuyo ana obi me say 2021 me de be bo mabrabo that is why any kwan say one kasa no as a person no ubu ho abomfia e say nyame de bibie gura wo mu sa wa wo ho say nyame de bibie gura wo mu a nipa ebebu onimtia nipa beto atwene eno na ma yafta koye no saka na obi aka okoye no ka that is the end of his life nanso okoye no afimo no okogire ne ho aye djuma enti o motiye abrentie ye pam ni mon kohwe on say edu bia there you nyame makwan ama BBC
ɔse bra ɔhene Yosua wuiɛ no na mehu nyame nyame ma kwan ma biribi atisi wafa so de nipa nte aseɛ ɛduru baabi a wotim sɛ nti nyame ma ɔko no ba no na Jafta na wɔ history my God nti ɔmo yɛ yɛ ɔmo hu ɔmo nyɛ bia nom sa na Jafta koraa sɛ nkɔ ha na nkɔsi nkonnwa nti yɛ pam no deɛ ɔmo hu yɛ yɛ di n'atam no ɔmo hu yɛ yɛatwetwe no mpanimfoɔ no hu yɛ ɔmo hu pa yɛ pam no ɔboa ɛna mekan deɛ sɛ gu nso bɔɔso no cornerstone bones of the true one twa block no baby that's what atwene no see baba atwene atwene o man aka che ne nkwala ansem baby a ayo wo pa baby kitwa bi say de ayi na hye block na hye was it o fa ayi na me afi ha ba fa so so bi to twene na to ho twene wa ha ho 2021 don't throw yourself away my God Emma ho kwan enipa ba to atwene but no say baby already do kon when you wi that be this year my topic ni na already when you ono wi ni ni anam na wi ne papa ho na wi ndi ka papa nka kora ko kora ma friend ka kire say ah na mo ba da ben me ba bra me na bre no say afina wenya yera one owawo oba na wo mankwala na enyin enti ayese oba no kro nya influence ewo papa no so oba no kra no kan bibia o obi me teacher was say e bi obi am chia form 4 o kire ma form 3 teacher was say you could do baby na obi sam se kan we na me so obi afa no so who is obi obi ni hwan obi hwan ni obi na koka kire ayowa obi na koka kire say go na ke ye free power nanso obi na ka kire obi na asai yentem mumma obi nsam na yatetie no am pam nge my bishop God na watchi the message of the nam na busia mumma obi am pam wo enfra busia no ama kwa mo obi pam wo enfri se obi idi ama nom ko sha chiri ana mo ko kika ensama obi na ko obi be adopt obi na wa hwa akwala na mwenyin ube wo se akwala ni nim se me papa ni me maame ni maame bi oni me di nkomo no ne be di nkomo me maame ni o enti akwala ni di oni na yi nyina nim se me maame we na hwa me na so obi wo outside na wo influence akwala ma kekanse megu na dwimu a ube wo safi kodia na da maame no ana papa ne sa ni parentem no na fe mu asai akure make us wo prapra make us no wo do ko ko ase na papa de ne ko ha na obi aka chem se enye wo nua no wo be dwamanfo bi ai wo ye potential bi wo no nanso obe dwamanfo ana wo no mini obi a ono so obi wo no kra no otima be wo mampanin sofo cancer so yeah rather for the pakro currency oh enti obe dwamanfo a enam se e kan no pa no se me werɛ hoe papa ya headmaster ya obi anyem no no abe school also wanyem kra family school ne je also no abe gugu school se de ni ye bobo de ruwa de papa ya temna ye twina yeso ya ne be kokot na o headmaster de sabe enipa na ye mfumsu waya bone de Ghana ya montom bo asese nipa konfumsu mu a ya no ante temia ye pe nipa downfall Kofi wawu man ewu yeah brother kitchens to papa ese enyajo afe abusafon be kasa am so wo yare kakra na ne ho no do no pressure na eba ne so Ghana fo yes omampani ko fo fence we ni mo nyina no abusia kra e wo bebre hu se mama bi ne papa bi ja ware na se okwada wo
Ekwada wo na wako ware fofora me manya bi enso edru baby no ho oso fa wo dia no kwa no old man call the crèche no na fe ya hu say oh ji asumasi that's the problem ya wo yamfa course no kakra yamfa ya akakakra binti yamfa kakra na yes okay but all the same yes, your condition is not your conclusion. And Emma being say one term. Nippon buy or back as I tron. What you be son say? And now I or something give to a tune prophet Gabriel or to him say, Mina me, now na me no preaching. And now message now or message was it men a many here. Or be few or yare. Oh, I would say, one hour back, all back catchers, I didn't tell when you are. What's up? Say, Nippona, what is saying? Men a minimum on a band. And the program now on who problem is saying. Auntie, open in the mammy and papa net here. Anyhow, for Frabeka. Mammy, any problem. Papa, any problem. Now we'll be free, baby. But see, 2021 will be our free baby. But she say you move back to the and your friend is second voice. Don't allow the second voice to intimidate. Okay. So, Pacho, over to me, afre now so the contribution about 0302216561 0302216562. Now also the audio about Kamana. Yeah, sorry, the Ama Bishop. Hello. Hello. Yes, sir. I'm again when we can several from Korea. Okay, Pacho, again, Moyanga. And okay, how many good news? You actually stop at the end. You know the MP. No, we actually remember the young upon a JG, but really find a JG. W. And he said, oh, we are judgment. Yeah. Then Yami again, working. As soon as you soon Yami again. Because the family after pass, or no, he said, yeah. Yami, and she said, people in checking for Papa. No, you have this thing to be a web. And this is what we want. So we out to make one direction. Or it's why we have a web machine. Bye bye. Yeah, that's it. Yamin Shroud. Hello. Hello. Good morning, Pacho Yankasa. Oh, Pacho I said, what I said, the mark. The Yamin Shroud. It's a make up any every I come to you. And your mom and there's an essence of mom on one and make up a map for Fabi. Yes, it's my fault. It's not over. And the mommy and the means I was any power. They are more. That's it. Yamin Shra wants so. Yamin Shra pa. Awo the also would the ebai. Yamin on count. Hello. Hello. Ebacho Yanko. Morning. Asumyeka. Anka wanso. Yo, yakanda mwanso. Nyande jampo nyakopo na paiso we are born now the young one. Just I know we are the catcher Nini Anosa and yet on Mammy Bow Obana or the warrior. I know said that Israel my moon say Abakain and a yes and that's a war mammy Tama for the Badia in there. Saa na ekoso wonde
ɛwɔ asɔre mu ɛwɔ abusua mu ɛwɔ adwuma mu ɛwɔ kɛkira obi na bɛka kyerɛ obi sɛ asɛmasi deɛ sɛ wode ɔnka nyɛ ɔmaame ba wo obi na de obi ayɛ ne maame ne asɛmasi anaasɛ ɔno ɔnni kyɛfa bi a wo nti ɛsɛ mɔfa no ho ade enti sɛ yɛansesa yɛ adwene a anaasɛ yɛanka asɛm a yɛanka biribi ankyerɛ obi nti obi ho asɛm ba yɛn a ne yɛka ɛne o dada titu ɛnyɛ ne wo maame ba wo deɛ monhwɛ yie anyɛ gyapade ɔba bɛgye ɛnso na ɔpa mo no wonni baabi a ɔkɔtɔ ayɛ sɛ abɛ ɛsɛ baabi a bɛbɛto bi a ɛyɛ mpɔyɛ mu ɛtɔ atete mu kura yɛbɛpɔ wɔ hɔ yɛyi nsan firi mu ɛtiɛ bi a baabi a ɔkɔtɔ no na yɛ ne yie wi mu a sɔfo ɔsɛ yɛne abɛma no nhyɛ aseɛ ɔse ɛnyɛ obi na ɔno kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ obi ɛna ɛpamo no na twerɛ no ne kaa yɛnyɛm na metwerɛ ɔsɛ obi kɔka kyerɛ obi ɛkɔka kyerɛ nkwalaa ne sɛ aberanteɛ ɔnyɛ mu nua ɔyɛ ɔbɛɛ dwamafoɔ bi ɛna ne baa enti obi no aberanteɛ no bɛkasa sɛ sɛ woyi firi mu wɔ sɛ obi na kɔka wo nso sɛ ɛne obi na abusua woba history na obi na kɔka kyerɛ no na sɔfo wonim Jefta ntɔkwa no deɛ ɛsii a mpɛ yɛ ɔbɔɔ nyinaa no wonim number 1 na amonfoɔ no se wɔn ɛfiri Israel Misrim ne adeɛ aba no wɔn bɛfa amon asase so sɛ wɔn nneɛma na sɛ fɛ kan na Jefta history because ɔka wɔn ka akofoɔ no that's the story. And the Jefta no wɔ information. And the Jefta first a year ɔno nso ɛto ma amɔfoɔ no sɛ ɛnyɛ no korɛ yɛamfa mo masase yɛsrɛ sɛ yɛbɛfa hɔ nanso mo amakwan amfa hɔ enti yɛamfa a hɔ amɛsɛe yɛkɔfa kyɛ sɛ ɛduru bi a ɛwɔ sɛ keep record wokɔgye dan a keep record no. Hello ɛnɛ na yɛde wo twa toɔ wae Good morning. Morning, sir. But okay. Many just as a mama better as a fishing. And the 24 hours. Every year, war, a jam with you. Every day, a womb. No movie, answer and the body of me. What do obi na nipa obedi ade no e fa no na wrong person e gba body ade no ni ade no ye ni bia no no mu e na be sofa no ko push down da so ebusuafo ha na ye de wo si enti nyame ya adoma ye besa nso ato aso nyame onka ho onti nenem suso emfa nkyerɛw ema obi ense wadwen dabi ema obi ense wadwen yes nanso na ya obi eno ye nanso nti ema obi ense wadwen ema second voice bi a ema mese aware na oti ase na adwuma wo mu no anase ne o boss no ntem ana ne nkwala no ntem ema obi ense jankra na metua meka omo a ebeka nkofo ho asem kyere wo obi ebeka obi ho asem kyere wo omo asem na de asem so de se nipa na obeka no kai ho se ode wo nso de enso beko ono de obi de eba no obi ho asem oba afia banko abeka oba steady okay nyame empaibo no be koso complete also okay nano pay empaibo be koso e welcome to 4 Assemblies of God te watamane ne mpatemu bebia wo bia no betumi am yehia welcome to 4 Assemblies of God na ya bompaye ama oman Ghana ene wankasa waware ya usikasem odwuma ene wabusua no ya bompaye e de ama nyame onhyiraw sana danso manso mpaibo kure ya nso ebekoso ewo danso man o man penya ama e kwanya se wa lockdown e de he mo he ne me years ebeba
ora mpa mo hwe yɛbɔ ho mpa yɛ paa sɛ awurade nya adom paa. That is why I say committee now said committee 4 make no 9 enti we draw 9 by 11 pepe ne apon send as out the bay horon sa ho udru hono mo a ese fi ha security dey wa enya asam ketua udru hono mo enya asam ketua this is a protocol na no ayede na ayede na so for say ya mfa anye adwuma nso a ya nkasa ne yeku ye ho na promises here wo wuram kura me kura kan say yes 2 7 WA2 yes is supposed to be 2 okay nyame onshraw na ontine ne monchraw medin di sofo David Sego okay sofo for normal 27 8545 02278545 yeah oh yera menka sem paibu menka oh yera now back home to 4 na opese ye no kasa 0244 2527 8545 nyame onshira double also for the antudwane me no money for the woman brother okay nyame shira ya de wo esi wa ha men so betumi from 0248682064 0248682064 nyame onshira papa na onka ho yada ase bebre se utie yen ye sore na e papa Bishop Dr. Yawusu ansa enso so aba betoaso yada ase pa